Better for mame enchia wo na me ema wo akwaba efa wombra emergency Ghana TV eso. Yes wiase ade chi na ade sanyina no na chese asefoforo na AC nenne abusua bi e de omo asem aba bedan na Krobea na nyina ene se omo maame ene papa efri mu no wo na chi no nyama esisi ewa akire ntokwa bi a asori ewa abusua nim na nye ntokwa ketewa na ye nsemre ye bekọ nyakwa kotie se nam den so na ma ntokwa yi aba say ye japade say ye dan ye nim intime pese obeka me ho ne akwa kotie nchiremu no aba Obanyu ya fra say Efrem Yakubu Mohammed Ofre hen ifra chiase esofu achiase na ate hen bete bantama na ate pacha na dia na edu tutu afri achiase abetena bantama yi adwuma awade adwuma yana na esifio nti wan ye trefre kwa okay eja Yakubu awia yi waba menema bedwafo anem bi asem ne de waba ha me da sepa o ya me emagina yechi ami na asema ye kanu bibia anko pepepe emfama ye ami die ntima bo monim ha ne se me papa ye fe ne mama Mohammed kwaje kwaye wo sehwi eyefu sehwi anwe futu okay afu no kwaje menene nya na ye wode ne ma me masata ye nyinyini no ene na librafo eye fu no mapewu owu ye papa ni papa bo hye etwa papa fu ni nyina ye ne pran afa se papa fu ni nyina ye ne dia atam so na tu kumase na mo fatu koko go so kru for da je so aba ti hona na metie ti me ma me ba ho bo mama ni se mai o papa wi fimi ni pepe mi yanko se hwo ni yanko hwo ti me ma mi ni se mu ko se hwi ampa ko ye kudu ne kase ye kudu anwumre be nu nsia ya de chia ye ko efu mu ho ne kase asovia mapafu ni nyina ti me fa ne ma me fa asovia nso nyina no ese papa no anye bo hye no papa bo che na abeso ye mapafu na afa ohun so papa wu ohun se papa wu eninti 2 days yo hana ori police fo baba kire me ma me to mba kwa me ka kire police fo nse fo ne ma me dia ye me papa me dia nto mo nche me o me se me dia o mo chi me nyi me maame ene woni se me papa eire no ntie fu no ya chebe maame e de ba asanyo so police station ame na asanyo so nye ese ni ne ka ho adin yie ofri anwea futu ba asanyo so no papa na hai ka de police for ba me no mo stroge me so be driver ni se me mpene mo mfa maame nko ko papa ne de police for nipa 9 mienu kura trio mienu kura ma ahamba che oba de mbache maame na sa ne ma odanso na ye memenda mempene de kikiri ma de ba se maame so ne nwi wa ka fe maame nyaako no onu okun so ye mi enche wo ho ndi ko e papa de ni fe papa fe ne jasei e jasei ko kan ya se ba se ni se won fa maame nko okay ti ya de na ko police for so manfo ka ni bi se mba ya man chia senti ka ya manfo ni ma me ne ja se no e de ko e ja be ko klase ko face ka himbo to sa so ya brantie na free ho e ba po sun kwanta na ya ko nsin so e so america mu trotin pa to e kwem di kwem na nya ha ta over concord ena na wo ho me so ba bia lo du free bonso be sa pasa ti mi gina kwa mfimfi na me ye me gina ka no da wa ye mfifiri teme ora ha de na so mi twa da man la se me ka ko se o folese ho ti so ye ho ha ti me srew fa me ko asanyo so me ko pa fitafo no me ye me ka na mami ke so aye ma ha me o ba ne fa fo ti ma ba ko se adaba wo yon ko daba ti ne ma me hye ye front heavy ni so nya 4 ndi me ko tena ni pa mi no te front ne esre so aka ni asanyo no so you could dream ko police station ho ma me te kanta ba ki de ko yana
apolisifoɔ nka kyerɛ sɛ menkɔpɛ obi ma no mɛbie me maame de mekɔ asanye so nkramofoɔ hɔ limam asanye so limam ata mekɔ na me asanye so kɔ ne yɛnim hɔ yɛtwam kɔ limam hɔ kɔka kyerɛ no sɛ meyɛ kramoni me papa abɛgye asase wɔyɛ me papa ɛwu yɛbɛdɔɛ a yɛbɛkyerɛ me maame ɛsɛ mɛpɛ obi ma ne yɛbɛbie me maame so ɛnim obi a nti meba masɔrefoɔ na mabɔ maneɛ na makɔbie me maame ama me ɔne limam nso apopo ne ti oyi maa bi ma ne kɔbie me maame yɛde asɛm ne kɔɔ kɔɔto wɔ takwa nti ɛkɔɔɛ no monkɔ mommra nkɔ no wɛmfie num mansɔtwɛn no asi so sata so meka ma wɔfa kaa ɛwɔ dadeɛ sɔ ba mofa de wotɔ koko ɛfɛ no yɛabɛkoe ne gaa nem de ma yɛ ɔdɛn wɔfa kaa na meka nti tam no so a ham ne tire yɛ adwuma ne tire nwui nti yɛ anɔpa mɛfiri dadeɛ sɔ ba bɛdu kuma sɛ anwummerɛ ɛne maame aforo siripa yɛkɔdu takwa anɔpa bia 5 ne yɛsi ne yɛkɔ kɔɔto nti yɛka asɛm no a yɛsan ba train station hɔ anwummerɛ ne yɛfa fa siripa de yɛfiri takorade ɛbɛ kumase ne asan afo nti anɔpa no nsia yɛbɛdu kumase yɛtwe ma nso no ama yɛbu a me maamefo agyiɛfo no ma papa no nti yɛbu a maamefo no ɛkɛdɛ mehwɛ maame a meka sɛ wɔnkɔ yɛ kurom akye ase a biribi bɛyɛ no nti ɛfita kwa no wabɛdu kuma sɛ mede ne kɔ bɛyɛ a memewɔ no straight adeɛ sɛ ɔba hɔ kɔtena hɔ 4 months ama me maame akoma ɛkɔɔ fam ansa na mema no bɛkuma se meka sɛ maamefo no yɛbɛgye mɛgye de nya aboterɛ kekiri nti me papa no ɛmina yɛbu ɛfɔ no maa papa no mfie nu ne papa no koko no berɛ a ɔnte akam chichiwire mu saa na papa no wɔn efe na yasɛ no ɔma libra fɔkɔ tie wa papa no ko yɛ kesi abɛkyem papa no ɛne kɔ takwa court yɛ yɛlim papa no busumi nsia wakɔwia koko no hɔ ne frɛ mbɔ ha ne fon mai ne bete sɛ wɔ papa na yɛ yɛli no wɔ takwa befo ka kɔ takwa hɔ ampa me kɔ papa ne demo hɛ please atadeɛ timi ne kasae na me sɛ no agya mente aseɛ nti ɛsa kɔɔ pii ɛwɔ takorade timi ne maa me yɛnkɔmmra nyame adom yɛbua yɛbem na mapa ayɛ ne plan ne biribiaa wɔ hɔ de nyame maa yɛbua yɛbem no sɛ mapa kɔgye asase 71 the papa na plan on fire na 77 ene wo so ti ya gini ho sa papa esa wo plan ye kura wo yi wo ko ya sa 77 so ami ura han ya je so wo ba ena papa mama so ko je e die 71 77 ni de ti ko je 71 de dabi esa papa ye wo ntina wo je efu ne ye nsemu yi di wu am ma bem papa so yɛ koko secretary ti ne sa wonya daagye nya fu no ntentem enti ka hye ma me sɛ kakra papa ayɛ no kɔyɛ no de aka so da hɔ am yɛ fama yɛ mi enkyɛ no obi nyɛ sɛ ni ba foforo bɛsa bɛdɔ asase no ama asako fa asɛm foforo aba me kan ma me sɛ ampa de ma yɛ mi enkyɛ ni na yɛ yakyɛ yɛ bɛ kam papa de ni ha ya asase no miɛnsa ayi mienu ba kwa kodi yɛ mi enkyɛ ni hɔ esi ekura papa ekura osi yeso papa de bubugu yi ti mesi ekura nan e wo forum ye wo mu a ti ma me afeso a e ma me kɔ ekura na se akɔji ni koko sika me so ye driver ni nti me de ma me bedura o sika na ba man sika me nya ye ni sa na ma me ne papa nya afre man sika ye nya ye ni ma me se bia ye se bia 10 million me se fa kɔ pa to dua ni di ti afi bia na ma me kɔ afi bia nti be ni fie be na no so ko ba na o 30 million na ba sata so me kenye no asame koko woti me 30 million dia yento plot yensi fie ko fa party asia ko si fie di atenem me ka ma me opportunity o se ko je plot am ko je plot wa chia ma me fe na ariga ni ga ne di e fe setu na ni ga ne di ariga ko je plot sata 18 million e woni nsem se chrome plot 500 million me de ko jin 18 million sata no
ɛne started daa no me so me a me ba be ma osi dai on kola on osi da man fo man adai mani si ɛna me de adwana ma no ti started daa no two foundation a two blog am any mo na ma me yale de ma me ko ayarebo ko de na kwa ayarehwe usunyan 2 years anyi den be fi ese ma me ni efra nti o fi ani so fi da me ba sa ke se da adwuma ye jaaye ti skaya da na adwuma no ye jaaye ko skaya be bia no wole na ye ma no e de hwe no okay ti ya support adwuma no na ma me wi wa sinke mo fo so de wi a just so be ko hata kwa me ja me fa adwuma katanka o tema ene nti e freme free tema ho ti me ma me furu kwa ma me to bidu ni esie no am dangre mo fo na se exe oh am start ma wie bibie am start e dan se we si e dan se ya afi koko is kan ba afi ti afi start koko 2 million no ne 1.5 no kakra we si fie no adai du e wa chianse ho kakra if you intend 70 feet it says 55 me say so ya nkono te me kai nipa ne nnuan mo nkono obi adai obuka se te se mo office ya dai bi obuka se te se mo office ya na me si te me si fie no a me gusu ye no ana me yale ye mo ko tuji ene D4 ho ne ye me fie ko de D4 bo so me ba ko oxygen si me so ame ho aba ne yi ma be fie na ya ba ne de me ko sa compare nan ne se wa hwe se me sitie me so nyine makase ne makase de me he akiri kakra ene je ya me ama me ho atomi te bi ale ne me nuen yaya bruni so efe Mohammed baba ne to no ye ko nti efe ne bruni seki holy atay ena samateni eni pa nine omko kwa nase omko en hwesofo a me de funa ma omo no mo hwe no wa pa mo nyina afira asiye omo bo wa mane mo amane ena omfa wa chiko okay ene ya ofa etiba ako ena hwesuni ba so tiba ako to mo pa mo me ofa ne hwesuni ni nyina akoi mo fo mo hwesofo ana mo yo mo fu o ma yefo na afeso no mo kwaji kogo sika na me o mo mambi ye mame me yale ni nyina ye mame ama me ofa na efe ma ye ode ne frɛ o mo se he na fuoi mo nya pani na kwaji afu ba hata kwa ne ka me ka na oka se yo bi ka ko beje ko me kota kwa bi a 3 days ansa na maba na mo de ka na si fiu me ba ma to ya no se bo fa ase no nti na me ta na chi a ode na mo yale nko pa bo si amle no o fa na hwe no e be sisa me no mo ka sei obi amle me taku koko ne so ya je hu sky ya bro e ma me bi ene ye dai ena o ma chafa ena msi de bi o mo bu nkwase a nti afore wa ko che am obi afa den die ma sa me de ba mo nimu ani se me sre mo nko che afuo no am fa me de ma me no so obi amfa ne de e obi ani obi ani asem wo yo de yi na te wa de a wa fa wa de obi amfa ho bi ma sa me de ba mo nimu eno ani ya hwa de bi eja Yakubu wie o de wie ade ba ko a ye hwenie ona bra yebu asem no de ma opanyini na okoye plan nanka obegye o papa afuo no udi wo maami achi kwotwe manso no eyewa yes okay sabre na holiatu samiatu Yakubu broni ene woni e ka ho no omo wei omo wo de e pa wei me hwa e pa wie kwa no be sisi ya hwan wei ni ya hwan samata
Samata. Men fancy no be see no sa. Omunya ya nkola. Na Samata sa. Good. Maami nso Onso usa sa. Ono nso de say Holiata. Good. Na Holiata nso sa. Good. Na Bruni ne di mechi. Bruni ni di wo mechi. Good. Enti sa abre mo kota kora de ne takwa na Bruni ko bi ana. Okobi. Ena ba ko nso de say. Yaya. Na yaya nso wo say. Onso di Bruni na chi. Onso ni muomia. Na no ono nso kobi. Onso nkobi. Edian ne ba ye nti ma ye kwa asabre Broni muamia ya muamia no omonka mo honfutrei enkoye strip na ye wo nko an abrewa na na eko nse ya me na me panini ndi aba se bitimi jame maami echi okay ne kwen bia so se mfaso we twitwaje maami bia ne twitwaje no okay se ye ka sei se papa wu waja ade nko obi je wata maami echi ya ji atofie ya abeye efie japade die nti na apese ye nchichem so obi amfa ne die nti pese nchim bia amfa ne se mfa ma braba mbo wi ase no am de ka sa asem no na mi wi school 78 ba cha so hu ti ma braba mbo wi ase sika mbe peye am di gina nyan mu nyina nem di asem no se ade ne ba beye nyina ye dia yesu mi nyan mu anyima ye omumu mesem ye nipa inti yen careful no obi amfane de e say eti kokoko mu e say koko first last year 2 million ne kakra we Samata yi oni holy ofo mo chemmienu ya na te baako o mienu te baako chefa o de mienu ne fa say koko nu nko awo sana ya na de na obetie no so obechiche bia ma ebusuafo na aka ne menuanom bi ba so de meche wono enti me de me hu no mpese me hu bi me be wi ase me bra bombe boy no me bo ma menuan so mo ampe enti en chefo ne me dia me nyedua ba kokora me nkora me de afo no be fa so okay afi ma me hwe ebra ma me ne ti ase no na ma me no prese nachi moncha na ma me de wanka anje se yenche na papa na na ye ne dia papa ewuo no wanka hwe amfa ho papa ewuo no papa ka se papa de wo ye wo so ye fune ma ne yire ne ma nyina anje ne yire ne ma ene fune ye dia edia na bansu ntia se ye de ma yire ene ma wo bra ye kwantuo mu abra body maami achi na afeidie ya beyi wo mu ne yakoti kokoo no a ye cha ye mo ye die ntia afidie na mo de ye adwuma tam da so eni ntina asem na se mi bubu mu menti wo de siwei po na bia ni kakra bi mame se ye die ntia de ti ma na ba sa anse mi nuamu ya de me ko ina na penefe na neji wo ko ye mi comprima ho se bi tie fo na me ma wo mo san so ke se mi si ifie no na fe mi ko ni fie ni ye kromfuo bi penefo ni bi ye ko tan ase ka asem no ma me ka je na se na mi nuanu mu mu kwasia e fo mi nyam de bi si akwaji aba na mi kwaje ba so mi mu kama obi a na mi de ye japade ama ye nyina na mi nua e fe no holy penefo me pamo chawo mi nua won kasa me ho na me ya aka enti me sramo boni amaye mi nua na mo musa no na me mpane chewo mo nim he ya ansa na asem no kwa ye bi di no ya toa so o mo da se mpa ma mi nua ya o ka chem na se mi nye ne boni bia ya ka no ne me ya ka e be sinne mi ne me ya ka tumi na ka asem na ye ka se de ne hia mu wo efiki da ketu anwi de ya ntokwa mo mu di mi na tem ana mo soli free mi na efie hwa mi na efie so ben sie wo try krona ehie na ba ma na efie mo bowura ehie o mu nyina hwan mu nyina holy Samata Broni ena yaya ba cha wata se ko bo mu dua wo sie ho ko bo dua e wo sie ye ofa sie ye bo ni pedua ma mfa anya adwuma mi se de me ye no me ye bone enti me de ehun hia me enti da hwa enti me yale am yale ye no me mfa me yade mu obi asusum timu se ani namu
ene nkoda nkyɛn samatai holy yaya bruni omo se afiri kwada so eba me fie se samatai eba kosua ne baage ma so pa na to ase bo me dua wo fie paapo ano kwade me hu tata me yale me hu obi e be ka che be ko kosua ne go no ba jawati ase samatai ye pa wu enu osa Mima ye na hwe school ma me hwe school and so ye mia me nkogi ye fonu ba ma iska ba me ma me nsemu a o de hwe no o fia adwuma me na mtu ni trinsa to le fidie ma no e da ya wo ba antuma wo tim sama ntimi ma wo sika da bia ha na me kaka anti me to anka afiri da ye so ba me ba bi anka ba gi mi boto mi bia boto mi ensa ye da tense me pon adwuma ton e fa ya chop money opimi se o sua dwuma pon no ho a e se ono nkola o wie na wonya no ho we me krona me bo ano me no sa abebu me nua ekome nti be papa na kan la sem se so no obi ebo fupam na so no obi da abo ho na ti se o ya ko ne dem no ka se ase wo de mi hu bi do ase wo de mi hu mi do papa se mo ka che me no wo se wo tia ye wo ye bi agya na ko ni pa kro ne dem ho ko hwa de kro ato no a won hu bi da wo moa fa boano ana honton na se wo de na ati se ni ba ko ka se mie bio mba ba se wotia wo kura wo de won tena firi dwane ko bo sa se ye de da bia na wo hu nyansa en tin hu firi hu enti we mie bio impese asembia be sa to me bie mu pamo chao nko chefu no obi amfane die okay nyina so an enkoma ye die arofo eyen samasam na medinki aka kyerɛw sɛ manim ha asɛm a ye abusuasɛm emfiti prɛko pemma enti meti ha nyina no asɛm wei eja etom wo office ho nya asɛm ketwa na nsamansɛm gum da bia se ye kan nsamansɛm a ye fidie su ne ye fie ha de ye taaka ti ye friends amanfo no especially papa no a obeye na de no frɛ maame no ka ho bi so omomra meti bi sani ye boye bra wa ha emfa ho ne soma awuwom senkramufo kra de monye nsamanfre ni moje nsamansem de enso e wo ho de wuhuni wasasi so nko ena de wuhuni wo ho enso nko me se me afidie ya so anuanom ne adofo ene etena ase ka asem a ne nsamansem ngum da bia no me kase empai bokura ne to de bia ne boye me den metumi ababro so a ye bia simano edu ana dunum ada bempa no na chise jana so kumo nanso matiefuo madofo eni adehye mpa ya wo boma me no eno na da bia me da nyankopon asese ede menam yeah enioma de bia totome papa yeah da bi na mekama se me amaye me story ewo afidie yi so emwa ye de bo adipenti se yawo eni ya bodwa dantadantadantadanta te sama asem ya bia eni ya fremi ginam na wudi dwuma na se sebe ya fro gina nsamanfo mu na ensamanfo kra ebo wabazo a enya fe bibi boni bi ba beto a o meka se krachi we na kan ya sem bi mre bi a ye friend ni di nkobo no o ka so mbem na to me ko take ha me ba ha emfie num achi akwanshi akasie bi a menya won kran kwa so nke kume enso krobia da so te ase enti ensamansam wo ho enti de ensamansam na wo yire wo ho eye no aso
twan wanhwe ya emfa ho se nipa ne ye wo papa eye wo nana eye wo maame or whatsoever obefrew easy way obefrew baby aye hia no kre sabe fia ha ya asasem we kura makada obi a we free nkran de na asem aba na nsamankom betisi ni so ye office ye dim a enti sensem bi sei ba ye ma wo mo baby babitie wo bitie bia wa we at fort no sabi abrabo enafom enti se di owura yi kan ena maame no sama nim se eyam papa ni wuyi sabe krachi de na brabo ne to ho ma afuoi nene ye ni se ya sawa wugina mu no ye to nsafro se brabe yi hu ano eye wa se de papa yi kan so nya no kre ena wo peso no nso bugu ni nuanom so na sabe akokọ ye ti se ya sama ni nso gina ho a wono nso hwedi no ze ntro na wutwa no ense sa wo kasa bra na nso be yi hu ano enti nsamantoa no matter your religion eye adwuma wo so ebe fawo edo be ko kwantoa na ko hwe nkramufu ebe dane dua kwantoa na ko hwe kristofu ebe dane dua enti awia yi opanyini Yakubu ofa bo papadin Mahama Mohammed ni din no pachai memobio opanyini Yakubu ofa awia bo ma medin ma me fe na sante din di ye nyameche ba le nkre mode de Fatamata Mohammed emobium nso oba menkasa ona ya ba panyini mebo a aha oba ohono le oyare me mdi oba nachi na de oyare no kokko sika no odibi onibi ni mienu nya o mama ya cha wo nso nya de oyare no ai dade mutisia enti opanyini Mahama Mohammed mami yenyamche Fatimata Mohammed enemo ma ne wo yenim ha ye fremo sa nkomo a ye die frequencies energies emu nenam monso momra metie mu amoma yi asem yi bi na momoa sa asumdwe beba o ma me ne mpapa wa ha o mun so tie bi afi ye hwe Samata ohote say meba tobo ya nyansa Yakupa do me hoye Oliata ohote say Yakupa do me hoye pa Sama papa ye odie mebra obra Oli papa ye odie mebra no good arehwa sheme kraso enye bibia ntie o omo ye nuanom se maami wu na papa wu na akire yese ya airtime papa kire se obi akone nkonko wo betumi agina ba bia aka se first na minu ani ebeyeye ba betumi agina ba bia aka se first na meyiri ni ana na mikunu ni ebeyeye relation yentim afidie na aba Samata hote say Yakupa do me hoye Holy wonso hote say Yakupa do me hoye pa edie na abenti o de oye ketwa mamenko holy ho ansa na unua ba me se ni ade na yo no sese mo na magie afuo na boso mumie no ya mo ne ba ko nso wo ho enti o de eye agade a momie nche na obi enya ne de wa o pese odi nkan kasa no mumie no de o pese odi nkan kasa okay bibia bakura odo na amasa ade no aba biso na ye panyin me maame wuye no na maame esifi nti na do lente na maame ne free mu nti o free mu no na se mfie du mienu unko fie no ho na me kopɛ me na eje ka che na no so te eyi odan
asana maame free mu no bra onko fie no ho kokko sika so akwaja o ma ye bi no se sa asana na ye no kre no se wudi nya abotre nti oba bia me kono ho ma ko bono so no so wudi ye betra se nti ye papa wi ye de odi ye papa de no Nana Yaw no so me ko bona mane no so nya abotre nti na me na agye Nana Yaw ne ba me ho se ye betra se na sa me pene sa nti me na so ne fie no wo a chance kwanda da rotra e wasi ye na chi nti ho ene ekohia ye no ena ye boy amane me sala obruni na yaya no sese na me bla no oye ena me bla se efo no e wo mansum no ona di ne sika ye bibia enti kire oboka 600 million ti choti saka ne wie ansana wa me sika ne bi nam so se wo bete saka na wie ko fie no ko ho se me ha dan me wie school 87 me ha dan sa bepem ne me da so ha dan ti bla wo de ye fie no wo ye fie no kra wie ne so me kokko sika ne bia ase me no me bla so onye fie ne enye fie ne cha Mr. Panyin so yale da dem so se onye fie bia ena e ka se me maame oboka me maame gidi sika na twe mansoro on fa receipt mra sika no receipt mra ti hono na ya se me bla na kasa anye fe ena ye enti ye sole ya ye ba no ena Nana Yaw na se wadi hene we kan enye fe enti kwa ba akoda esie ho ekosi acha senti yemfa ho kwa no na wo no so emfa kwa mu emra ena ye fe esie ho kwa no ena ye ba acha nse enti ye sa tena asem no so de to so mpre no me bla se che wote efo no 600 million ma me court asem no court bo ka ne wie ansana wasifie no ansana sika so wa ma ye bi na so sa so me menti ase bisa ma me wa nka ne sa se oji usika ena etwe manso na ana wa nka se usika na ade kwetwe manso me so ye papa wuye me ma me na ti a chance me pe question busa pa nti ho a na me frem ma me sense be ko a so oh holy se BBC kwa na me ni ho a o ma mi gina ha o ai me ma me wa ya dance so na ka o gina ha o gina me pen sa kra enti se BBC na se BBC film kra Yakubu we bibia ne se wanya ne ho ntone da nso maame na se nka afie nyina tena se na wo ka sa asema ne te enti ne ye wo fa ba ko wu ena ye be ko fiala no se ma ye nko fiala no ye nko be me da ho ma che isie ya ye mra nso maame ada opeso wu ana no zoli menyanwi enti anwumra no efiala anwumra no 10:30 na me sister penyin no e be friends holy maame ya le na ba ena me koye ti me kwa se me frema maame sa bro tete ni so mfi na me hye ne kasa sa me de ma no kona so ni fa hye ne kasa sa na oje so na maame wu kra de ese wo kana kan sana o wonse bia na me ya me be hawo se ese o fre nyina atena se na de oho no ka no anuafo no bi ehu sei ena wuwu no nti na se o fa wu ye ko eche so ame anko no no so li mi wi na ko fre na me du bra ka eche bra na se me nko me kwa wo bi wu ti ho a wose me nsuo no ma me nsuo na me san so se o so ne ba panyin no etwika to ko fa na ba no de kara be fa ne de no ko hospital ese me san ko e o ma enti me ne sister no ba ya na na wo no no ha me anti me ba no me so amba so ko na ma me kwa wo be wu nti me nko na so de me ko fana na me do ba hwe no wanwo so le me nwi na me wu kura Yakubu be ya bibia so ka so onye bibia ne ho nto ne da ena me ko frɛ ka akiri bae ye bae na maame na wu ti maame na wu ina achi no eno ano no ye kwatena so church u 600 million wie sesa nti 2019 no ena ye de call Oyerepa ho ena mo frɛ ho nti na wa ma afu ho bi nti ye call ye krache so se obeje 382 million che wo tifre fo no mansana afo no sika ye nya na ye si yo onti wo wa beji sika so do be ko China ena OTECFM wie eti OTECFM wie no me bla obroni e ko krache wo se okoje 100 million ne de abada no me bla obroni kwaje sika ne ba ye wie a wo se monye 10 million na mon ko na bla edan nti aye be sini nti na bla panyam na frefo no ho se e be si dia na wo ye no wo se me ba am sika no be ba akromfo be take mo ko na akromfo be na be take ye ko ye nko ahomache
ebo be tan ne be foka na free bonsu abekumase me bla na fiskal man o ma me temle o ma sala so temle ne banti free wo no o munya akonta nkyere obia na sala ekofa afo no ba ko ma ahwesoni so wonte hwesini te kakra na ese ne papa wontu ho kosiri ma ba ko di be na wotwe o so ma hwesini ne be afo no abetwitwa no enti obroni yakoye afo obroni ne yaya na ska no wo mo ho enti afidua de odi machi no Roma friend no ko enti bi oba se nam enti fie ne yenye enti mi de omo de ma me no me de aye me dan enti bi bra Yakubu betran ka sole fofra bla oboa sei Yakubu se abia no meba o se eye ejadea eno ode amamo yenche se be ya echina bi enkoye se wait to me gi wei onfa manom ne ade no bi enya ne de maintain ne de muso sei eno de mempena so che ye fie ne wie esi fie ne wie a ne ya che okay no na asem ya da koko ni kodi Yakubu nchen wan fa nsi fie no oye bia na wo ne du lente no ato nchanse gumi na na je ne fie oye bia na wa anye bi eno ano no de he na ye no ano no enu kwa no to boss on prasa onye bibie bi afo ni free Yakubu nsem na di sei nie emfie sei nie emfie nsoni okay mo na mo pese efie no ye ne ntentem moni abre eye se be ya mo maame ne mo papa achi nkata afo na bedi mo nsem mfie nsoni de na mo de aye wo fie ne ho eno na me ka se obroni no ne yaya no omuji sika na enu ano no omunya akonta omumu obi abi tobo se broni ne yaya jiska wabra ye nya akonta wo so je wo de aye fie na ne ye de na onya bi a wo de ye wo dan odi machi no kwa omuma ne sika na no de ba me hu ano de 10 mil able me se me de na sa efo ne agisi ye de ye fie nti de munya enya se ye hu na ye de ye fie no wose me de do mo de ma me no nti de wo nya no wo de aye wo dan wo de aye wo dan e wo fie ho e wo fie ho de aka de da ho de aka no enti mfie nso ni no mo a na mo prepare ye di koko ne be ye efie no setede efie nda so da ho a enye hwe sanet asanete sala wo nso waje ujiska na wo de ye wo de David omfanya wo de Yakubu se momienche no obi amfa ne de onsu som sei sala me de makoma masam pa de me maame asi emfa koku sika no enye fie no enti me foa so se yemfa koku sika no enye fie no na emom asemo ye aba beto monimu yi enka monta ye chi na anuanom no obi a mfiri koku ne ho yemfa koku ne manhweso se de manhweso a afe ne so a na anuanom we oba ba ko be ma ba ko na nka momata ye chi ye kwagiska na nka achemu miensa ne adi mienu ko fie no ho na nka ba ko aka ya checha ma anuanom ekopim se ye be ye fie na wie se ye fie ni wie dia a ene ekwan da fom se bitimi achekoko no sei arehosem ewom we ma amegina ha no osu de owani meba o ka asembi obehwe wanim muntie de ye ka ne ye mami musa akra ansa na me wurafi o se mi musa o se wo na o te he ka se o de kasa hye no na o se won kasa onka bibi e na o ka kire o se Yakubu be ye ni nyina na Yakubu anya ne ho ntodo o se de na apese o kenti na de kasa hye no o se mi musa o sa mbesenka ojina hawo wa hoode no ko frɛ nyina da bia me kwa nsema me frɛ nyina ene etuyefo ene de na o se wo pese wo kentia eno na o se mi musa o se na o pese won ka de yi de na me pese o ka ne se efuo na oni ho na Yakubu beji ata na nia so o maye ma ho no ntina na me hye na kasa se wote ase no ka frɛ ye se ena ewu aba ma o se o ne maame na netie right enti na na si ho kwan se na nka be frɛ nuanom no se bi ama na wunya majority kura na nka maame na kan na sem bi opeso oka okay samata wadaro mawo de na me nso me pese me san hu bi o ne se si asam fie nson no o de Yakubu se on ne breye one maame ne twen manso enti wo de ka holy se okwaji bi kura afri koko kratch ne honom ne ade so wo de ne be ko China
wamfa nye fie no wamfie no efie nda so si ne ABC mu besi nne ena a shift ye free Yakubu nsam mo nso na mo ye ma mo na mo pefie yie emfie nsunie mo aye den ewu fie ne ho sama efie no de minim ne sai abra na wo me bra nsam na won fa koko ska no enye no a ekọ yabusuafo anim no shift free ho mesi sesi e free ne ho sika wo di nyina e ba yaya ne obroni ho nom no mo sei sese koko ne wo hwan mu nsam e wo yaya ne obroni nsam ye de yanka wo enti wonni bi sika wo mo de ma ye 10 million ana me ka cho mo say the question is afini so wunya bidi me ka cho mo say yaya no obroni koko no esobro sa na de ntina ya na 10 million na mo de ma ye esese ye che ne pe se mo mfesika ne nkodan ne ho de esese ye che ne pe enu am kan de yaya ka che me say me mfaso bi ani me so na me se mfaso ani me so anka be fra me say me mi enko ba ntama ne enko ka koko ho asem enti tubu sene yaya kan di watem kura se mfaso bi akra ni usu ene adinti na munua panyi Yakubu se ye ncha mo mpese ye beche gise ye fi ni wiansa okay because ono na one nsam no wan ka se nkote koko wan ade mo hwa de na one nsam na meba na wodi meba mewura mate maame holy oso ono ne de nkakra wonya no waye selection wo fie ni mo ono ne de no ode aye de wonya no ebia na sama onso nya aminya salamat de na abenti a wode wonye wode na Krobea me pese me hunu bi me busa ase na Krobea mpa cho me yafunu ha me eba na miwu okay entimo de amom ye hwa de we mia na me de madwuma sika ehwe me hu kakra saa akopem se saa sika we ebeba na masande a support okay afi me hwe sesei holy ede ono de a wonya ede aye ne dio enti ono ne de na waye free mu no sesei ya de koko sika de ba fie ne ho a holy na ono nso abra kyene ne yam komo ade ne de aye ono ne de no de na mba ya ama no misi omo mama hwe eye me maame fie na me pese fie ne yeye enti omo nya fie ne mfiri ho na se bia fana sem ko na so dwiemra na se koko ne be cha ya che me de me am sika pa me di na obroni we ya so ono na koko ne won nsam sesei one yaya obroni we mama broni metena se bra betena se ya si sesei wo ene yaya na koko no e wo mo nsam obroni adenti na wo ne yaya na koko ne wo mo nsam na koko no muti enya sika na koko no mutumi tinya be sai koko no de na man se eye kes do sai me hwe no ansa efo ne be 60 acres ti mutumi tinya be sai ye call for de ni timinya be 35 bags up to 40 ade nya no kra ye se na wunim sai unim say also can figure unim say yetimi nya bru 50 bucks mutumi nya bru 50 bucks okay eyampa confirm mama ya na deny se koko no mama no nsi eyewo ene ya yansem na koko ne wo efunu ewo ya ni ma no nyina nsem enye me na me penye de efunu ni mini sutumi evise se ya me kasai wo ma wo mienu age efunu baako a omo no afa wo nipa wo motie efukuro na efunu se esonti ache mienu hwesefo mienu na tie efo no ene ma wo mienu age baako a wo mo de ama wo nipa a wo mo na eti a wo yeses ma wo mo ene minu ya na odi matwe no so eti baako me afi wo ko na wi a 3 years ni minsi hoda enti wo nso ne ya hwe baako so me de me hwe so bi emfie miensani ni efunu meba enti baako na aka no eno na sese ya hwe so enti last year ya de 200 million ne bae wo de be kire me eno so wo discount term se eni eno yi 25 million ma me eno wo so ko yi scan bi ama enuafo no maka no na de be ka wo de akoye eda no ho adwuma na mbusa no se
na de ma no so hwe no e wo se o mu diska ebeba abepem de me ho o kaso okoma Yakubu bi wo kaso okoma Yakubu bi Yakubu ya breuska wo so de koye wan de obreme 20 million last year me ka je se menye cause ofonu bo mo sem 8 years no am ya lobi amre me kapre enti wanye enti wo de seska ne kofie ne ho ana enna mintimi hunu sese hunu because all no di kan ni nyina aba be kire wo enti se Yakubu anye a wo die na aka kire wo se Yakubu so onye no won first oba we anyway aka kire ya se ya me kan kire me se wo mo na kan kire krache se krache di ni edi efunsika ehye me nsem a wo mo die no o magie no wo mo mfa ma krache nto no so krache no wo ne ma wo mo du ntina me pese me ko ska no ho last 2 years so $10 million na me wo mo de bre me last 2 years wo bre 10 million and last year wo bre 25 million mama Musa we Yakubu say sese ya ye nche wofo aso ana wofo se ye nche wofo aso se ye nche papa ye hwan oye munua wo ne ka achire nie mo ma ka achire metena se mo ma ka achire mra oba no kwasem be ne wom se sese ya afuo no ya chemu mienu ya hweba akoso plus papa yi ya wo diska be kire no no na mo nso ma fa hwesuni a ono nso hweba akoso ye sesi de mamo ana Krobea de wo mu ne se abra afoni bedi yen yaya obroni enemy sister holy yen seven tobo me pese de okay allegation wo le enti yi hu ano ose afuo no ya chemu mienu mo de fa ama mo nhwe suni a oye sesima wo ne wo sister pe mo mienu eno ono nso yaya ehwe ba akoso eno na mpese wo confirm ana wudi na ena say afuo no yaya efa nhwesuni a abre free me ya me bra Yakubu nsam no me pese me kan disi baby enti na me pese me de start ho fi ebusa wasem a ya no ansa na wo nchiremu a wa kiremu me de ma nhweso but enchiremu ni ene say efo ni bedi yen nsam unyi ma no nwie me se me de ma wo bi se onhweso ya cha afuo ni mu mienu yen chem ena fa he na wo de ma nhweso no efo no eye tu enti yaya de nhwesuni ne kɔ ɛhɔ ahemfie se wakoto nadu satam na me makɔ hɔ ɛna bra ne ka kyerɛ me na mso sɛ monkodi asɛm na me kɔbi enti mi bi kɔ obi no ɛna hwɛsoni ne se ɛnya de obɛhwɛ afuo no so ebio na de yaya de ato no so no ebi obesan de asɛm foforo bi ato so ne de na kɔtum ɛn ɔnhwɛ so to ka so ɔhwɛ so ne yaya ma ne nsa so sɛ obɛhwɛ afuo no so afuo no so yemienu to ka so obɛhwɛ so no na ɔhwɛ baako so ɛna ɔhɛ ne ka sɛ ɛna yempo obi na ɔhwɛ baako no so ana msi yo mate ti hwan ne pay nipa enti me na me pay nipa na ma ne hwe afu no so na nipa ne tu nsa egu so e ma hwan otugu so ma me ne yaya ene mi sister holy on de no oni ho but me fansa me ne yaya nko ana na wo ekura na ti momi ensa na mo chee enti momi ensa na mo chee chee ska no otu a 16 million enti bla ne ma o ma aka bi ka kire enya bi Debi obi anya bi yemi ensa ni nyan enti eba say ye beti kokoo no bra ne te first one and o san te second one enti third one no yenya 16 bucks first one second one third one mo kan ni nyina abu ma debi third one nko an yenya 16 bucks na first and second ne first one no wenya 2.5 bag and na second one no so nya na e 5 bucks enti third one no and yenya 16 bucks Tenya 16 bucks na yaya se o ma bla ne ntiafo ni bi na me se da bi se wo pese wo bi jai wo fu a general ending na wo mani jaye bla no kroto fu ensagu so nchai edi enti na se wo mani jaye na de enti aya na mo no menemu ani nhia no mo pese mo di kokoo ni bi kɔ krache foforo mo pese ye de kɔ akoma krache gagai enu enti na wo so beje fu na free bla ne se bla no waye ode ena me raya ya so bi twitwa bra ne se kan ya san so be poison no ti ya yakogina ba bi kan me nso ka kire me abra me wo ho na bra ne yere kɔteye ena bra ne se saade a on tiefu ni bio enti ma me yi sa ba ko be 2.5 bucks no enu sika no ni nyina wo yaya ho because me yaya ka chem so be twitwa me sika ma me de ne kodwa abo so 16 bucks ni huska nyina ni nyina na ye da na wo na wo de afu amanhwe so ni na yaya na ye di sika ko
me be phone wo be twitwa me sekan okofa asekan enti akura na se honom no mensi ho ya yamfafuo manhwesoni enti ye dan na hwesoni ni nyina hwesoni ni je ne chafa no me afo no mankwa hu bi omo aha ye dan na wo na odi afu amanhwesoni no koye eses ma ya ya ni mu no se ye de koma krache gaga enti okali a ye fa ne ka krache gaga ho why na koje mo de no ya na kwaji iska no efri krache gaga ho mate adinio kachire sesei obra Yakubu na obra Bruni omudi omugina se yenkwoche okra nyawo de na afama nhwesoni na obi anya ne de onso sumsei na le mpacho funde echa emwa adentia pese de fie yemfanye fie no na wo wahwe kokoo ne so da kachire dabi onhwe so da enti se omukogye a na omabre obi saa no omo ye no na omo ba ya omo bebu akonta se ka akire bi akoko na fi yenya sei enti wo wonche fanie umba umbu akonta no anse bia sky nya sky no bia wo gisei wezu engisei eno ano no why na ye tabre obi sky de yana ablem bida na ai de odimi se sawe chinu so no onso di bia able abada Masem we on areho yes ba mo anka sa nuano mo no asumdwe ni montem enti de bebeni asumdwe ni montem kire se oka ho bi munyina mo ka ho bi mo ma mi gina ho ene me bom paye se onsum mu bidaye abrewa sum mu bidaye mwase nachi enti Yakubu ba ene Samata o Holiata o Fatima o bibebe hia e ma asumdua ba eye de yen beef edaye ntem ne matoa so mo se mo maame ne mo papa echi mo ma baba Mahama Muhammad ni di nyina wasasi so na yenya tiasefo ye ne ebo mpa ye ma woni ewo se Allah e ma won baabi pamfa won to na mo ka akire na de mu yi mama won ra ho na mo anhwe ya esunsun sanso oba ebusia story we no ni akwa ye na hu hia kasa bebreu se ne ebe ya obi akoma so ade a wo hwehwe no ebebem omo nche kokoo no na se we kwatene de a omo ntwa ebu amount bi nto no ma we edeba we so deba no maka ni na abom nom de ide nom de akodan no eno na betumi ama asomdwa ba na se we ka se ye nche we nso ka se o ma ye nche we se enye dan ni wie dia ene ntokwa na ebekoso a ye ne ebeba kra de anhwa a ye ntumi kra na yaso no entimo me enye ne sa se na America no mo nche kokoo no na we efa ne sika mbra we so fa ne de mbra na mo kan na mbom na mo fa nkoda no na asomdwe mbra mera fo me de besia se ya ha eda so emergency Ghana TV me din no eye na na akosia adepa like video na share na subscribe for me so man ti me nke bi ma makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete.
it and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.